Agonafoɔ nim kasa wɔ badwam. Agonafoɔ ho yɛ fɛ. Agonafoɔ dwumadie biara a wɔdie no, wɔboa wɔn ho. Agonafoɔ mmaa ne ahosiesie deɛ wɔn da mu fua. Agonani di hene na wɔkɔ dwabɔ ase a, sɛ dwumadie no ntuiɛ a, wonhunu sɛ wapagya ne mu da. Mepakyɛw sɛ agonani di wo so a, ɛnneɛ mepakyɛw ne woatintim. Wɔn akyiwadeɛ baako ne sɛ wohyɛ wɔn bɔ na wɔanni soɔ. Yareɛ biara a ɛyɛ wo, sɛ ɛyɛ stroke, wo pressure wɔ soro, wowɔ diabetes, dwonsɔ mu yareɛ, kidney problem, heart problem, infertility in men and women, wowɔ spinal cord problem, woba Abotare clinic a, ɛyɛ wo last stop. Abusua Ɔdomankoma ne yɛn adi no yie. Ɛnnɛ nso yɛahyia wɔ Mpanin Ahyia dwumadie so. Ɛyɛ Aprebi Waves. Ɔdomankoma nkɔ so nhyira wo sɛ wohwɛ yɛn dwumadie. Ɛnnɛ nso yɛreba abɛsua adeɛ de afa yɛn abusua ekuo ahodoɔ ho. Mepakyɛw, ɛnnɛ yɛrehwɛ Agona abusua. Ɛyɛɛ dɛn koraa na yɛnyaa abusua a yɛfrɛ wɔnom Agonafoɔ? Asɛm no nkyerɛaseɛ nyina nie. Adomankomasɛm kyerɛ yɛ sɛ, ɔbaa panimu bi a na yɛfrɛ no Ago na ɔkɔ afuom. Na ɔkɔ afuom no, ɛna onipa bɔnefoɔ awudifoɔ bi bɛtwaa no. Na anka wɔnom pɛ sɛ wɔn ku maame no. Na ɛberɛ a wɔnom ne maame no reyiyie no ara no na wɔte sɛ dede bi firi nwura no mu baabi reba. Enti ɛmaa awudifoɔ no yam hyee wɔn. Ɛhɔ ara na wɔdi mmirika dwane gyaa maame no. Na maame no gyinaa hɔ dinn, maame agono o, ɔgyinaa hɔ dinn na ɔse, ah, ɛhefa na dede yi firi ba? Ɛsɛ dede yi gyina faako. Ɛno nti ma menni dede no anammɔn akyi na menkɔhwɛ baabi a ɛfiri ba. Aberewa ago de no nkakra, kakra, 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 ɛna ɔdii dede no anammɔn akyi ara, ɔkɔhwɛeɛ a, nko na ɛredi abɛ, na na wɔdɔɔso, enti wɔn adidie no a na wɔdidie no, sɛɛ na ɛno na na ɛreyɛ dede a ɛhunahuna awudifoɔ no a wɔdwene sɛ ɛyɛ nnipa bi na ɛreba nti wɔdwane de gyaa aberewa no. Nti aberewa no hwɛɛ nko no dinn, ɛna ɔse, Ah, mmoa yi, Mafa mo nua, ɛfiri sɛ moagye me afiri awudifoɔ yi nsam. Enti aberewa no gyaa nko no ne abɛ no a na wɔredie no hɔ. Na abɛ no, na sika kɔkɔɔ bebare, sika kɔkɔɔ ntweaban bebare abɛ no ho. Nanso aberewa no amfa, ɛnna ɔkɔɔ fie. Ɔkɔeɛ na ɔkɔbɔɔ ne mma mmarima ne ne mma no amanneɛ sɛ, Ɛnnɛ nko bi na agye no, anka ɛnyɛ saa a, anka ɛnyɛ nnɛ sɛ waba fie yi. Ɛnna ɔkaa n'akosɛm nyinaa de kyerɛɛ wɔn. Nti adeɛ kyeeɛ na ɔfaa ne mma mmarima no dii n'akyi sɛ wɔnom yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ baabi a nko no wɔ. Ampa ara wɔnom san kɔduruu hɔ, na nko no gu so redi abɛ. Abɛ no a sika kɔkɔɔ ntweaban bebare ho no. Ɛno nti wei deɛ, aberewa no, aberewa Agonu, wɔfaa sika kɔkɔɔ no ɛna ɔne ne mma yi nyinaa san baa fie. Enti ɛhɔ na ɔka kyerɛɛ ne mma no ne n'abusua nyinaa sɛ, Ɛfiri nnɛ da yi kɔ, mma obiara nnkum aboa a wɔfrɛ no ako, ɛfiri sɛ yɛn nua no no, ɔno na agye me. Na ɛsiane sɛ aberewa no kɔhuu sɛ nko no redi abɛ a sika kɔkɔɔ bebare ho no nti, ɛmaa aberewa no huu sɛ nko no, wɔnom yɛ adehyeɛ. Ɛno nti sika kɔkɔɔ no wɔde baa fie no, Na afei ɔmanfoɔ ahyɛ aseɛ refrɛ aberewa agono ne n'asefoɔ sɛ adehyeɛ abusua, adehyeɛ nananom, adehyeɛ nananom. Ɛno nti kasaworofasoɔ maa ɛbɛyɛɛ adehyena, adehyena. Ɛno nti na obiara frɛ aberewa ago ne n'abusua yi adehyeɛ nananom a ɛyɛ adehyena yi ara. Yei na aberewa ago Ɔdomankoma too ne nsa frɛɛ no, ɔkɔɔ ne kra akyi. Na kyerɛ sɛ adehye n'abusua no wɔnom kɔhyia suasua adwene rehwɛ sɛdeɛ ayiyɔɔ no ne biribiara bɛkɔ soɔ. Na wɔn kɔhyia a, na saa adehye n'abusua yi, barima baako bi wɔ mu a wɔnkasa. Da biara na ɔte hɔ dinn sɛ yɛregyegye nkurɔfoɔ adwenkyerɛ, wɔnkyerɛ n'adwene bi, wɔnkasa, wɔnyɛ hwee. Nti mmerɛ bi wɔsan kɔɔ nhyiamudie no ase bio mu no, Ɛnna abusua no mu nipa baako reka sɛ, Na adɛn na berɛ a woyɛ wo ho te sɛ ɔnanani yi? Ɔkaa saa asɛm wei ara na barima yi bo fuiɛ na ɔsɔreeɛ. Wɔrekɔ na nkurɔfoɔ no bi dii n'akyi, ɛyɛ adehyeɛ abusua no ɛmu nnipa bi dii n'akyire ne no kɔeɛ. Na kyerɛ sɛ wɔate wɔn ho afiri adehyeɛ abusua no mu. Ɛno nti sɛ obi bisa barima yi ne ne dɔm a ɛrekɔ no sɛ, na adɛn na moate mo ho afiri adehyeɛ abusua no mu a, asɛm a wɔka ne sɛ, Adehyeɛ abusua no bi se yɛyɛ ananafoɔ, yɛyɛ ananafoɔ, na kyerɛ sɛ yɛyɛ ahɔhoɔ. Wei maa wɔn tu de kɔtenaa mpoano. Ɛno nti wɔkɔtenaa mpoano no no, na kyerɛ sɛ edin a yɛde frɛ wɔn ara ne ananafoɔ, ananafoɔ. Ɛna kasaworofasoɔ, wɔn bɛyɛɛ no anɔna. Anɔna. Ɛno nti saa anɔnafoɔ yi na wɔnom wɔ Mfante a kyerɛ sɛ wɔnom wɔ mponano yi. Na ɛbaa no sɛ yie na kyerɛ sɛ adehye n'abusua no fa bi a aka ɛna wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn nana ne Aberewa Ago. Ɛno nti sɛdeɛ Aberewa Ago faa nko yɛɛ ne nua no saa ara na wɔn nso bɛfa nko de ayɛ wɔnom nua. Nanso wonim, wonim sɛ anɔnafoɔ no ne adehyena abusua no a aka no, wɔn nyinaa faa Ako sɛ wɔn nua. Enti wɔn a ɛkaa ɛyɛ atifi fam hanom no, ɛna wɔn sɛ yɛdeɛ yɛbɛfa yɛn nana Ago din no ara na yɛde anante. Ɛno nti obiara hu wɔn a wɔn sɛ ɛneɛ Ago nananom, Ago nananom ɛna ɛnam soɔ ɛbɛyɛɛ Agona. Kyerɛ sɛ kasaworɔfa so maa no bɛdanee agona. Ɛno nti mepaakyɛw, sɛ wote sɛ obi se wɔ ofiri Mfante, ɔyɛ anɔnani a, ɛyɛ agonafoɔ no bi a ɛte wɔnom ho na yɛfrɛ wɔn saa. Wɔn nyinaa kraboa anaa akyeneboa, edin no ankasa yɛ awurikwaa. Na saa awurikwaa no, wɔne ako, wɔnom su, wɔnom ban, wɔn ntakra, wɔn biribiara yɛ pɛ. Na din no bɔ no ne sɛ deɛ he o na wɔ yɛaka no ako, ako, ako a yɛafa no sɛ wɔnom akyeneboa ne ako. Nanso ebi ayɛ awurukwa anaasɛ ako. Sɛ agonani hyia wo na wakyia wo sɛ maaha, maakye, Madwo a, mepaakyɛw, wunim sɛ ɔyɛ agonani paa de a, nka m'ani bɛgye sɛ wobɛgye no so sɛ Yaa Agona o, na kyerɛ sɛ Yaa Ago Nana, asekyerɛ ara no no, tiatiatia. Mepamokyɛw, Agonafoɔ, wɔn mmrane bi ne sɛn? Wɔse Awurikura Nana, akasanoma kasafrenkyem, na kyerɛ sɛ ɛka kyerɛ wo sɛ Agonafoɔ wɔnom ano ate. Agonafoɔ ahyɛnsodeɛ yɛ akwa a ɔredi abɛ. Abɛ dua a sika ntweaban bebare ho a akɔ redie. Wɔ ɛno ne wɔnom ahyɛnsodeɛ. Agonafoɔ, wɔnom apiesie ne denkyiraboa mpo nsam. Aane, wɔn mmaanu yɛ Akyem Bosomhene Aduampɔfoantwi ɛna wɔn mansa yɛ Adanse Bɔdwesanwahene Adu Gyamfi. Akyem Adaahene yɛ ɔware Adu na afei Kumase Tafohene. Wɔnom nyinaa ka nananom Agona adehye abusua yi ho. Abusua, su ne ban bɛn na ɛma wohunu asemasi anaa ɔbenten sɛ ɔyɛ Agonani a ɛbɛma woahunu? Agonafoɔ ano ate. Agonafoɔ nim kasa wɔ badwam. Agonafoɔ ho yɛ fɛ. Ɛmma wo werɛ mfi sɛ abusua biara no, n'akyeneboa anaasɛ n'akraboa sɛdeɛ dodoɔ no ka no no, ɛwɔ nsunsuansoɔ wɔ ɛmu nnipa so. Enti sɛ wonim ako, ka sɛ obi ano wese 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 wɔ sɛ borɔfo o, sɛ twi o, kasa bi a wɔka biara, ɔwɔ tumi wɔ kasa no so. Nti yɛka sɛ nipa korɔ, n'ano ate. Agona abusua no, ɛwɔ mu mmienu. Yɛwɔ agona benkum ɛna yɛwɔ agona nifa. Agona benkum oo, agona nifa oo, wɔnom bi, wɔwɔ ahobraseɛ kakra, na ebinom nso ahomasoɔ wɔ soro. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ abusua korɔ mu nnipa nware, nanso agona benkum ne agona nifa deɛ, wɔnom mmienu tumi ware ma no yɛ yie. Sei nti no wɔ asekyerɛ. Agonafoɔ dwumadie biara a wɔdie no, Nyame anim ni, wɔboa wɔnom ho nti wɔyɛ de kɔ awieɛ. Na mmoa a Agona de aboa Santeman no, ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ wo ka kyerɛ. Wonim sɛ Ɛbe a yɛbe wɔ Asante ahemfie no, ɛyɛ nananom agonafoɔ na ɛnam wɔnom so ne yɛnyaeɛ. Aane. Na woduadua mu a, wɔnom a ɛbe no, wɔnom ase paa ne wɔn nkyi firi agona. Menim sɛ meka be a, wote aseɛ. Bra manhyia no bɛhwɛ sɛdeɛ yɛbe ɔpemsoɔ. Aane. Wɔnom ano a ateɛ no, ne nyinara ɛnam agonafoɔ, nananom agonafoɔ so na ɛbaeɛ. Agonafoɔ mmaa ne ahosiesie deɛ wɔnom da mu fua. Sɛ agonani baa asiesie ne ho wɔ mma so na sɛ wɔba a, wohu na abɛhwɛ no mprenu na abɛsan apini w'akyi ahwɛ no ne mprɛnsa so. Wɔnom ho ɛfɛ nyina n'akyi no o, wɔnom san siesie wɔnom ho paa. Ɛno nti wo ankasa tena ase na sese sɛ wo yere yɛ agonani na wokɔ dwabɔ bi ase na wafa ne ho na wadi w'akyire. Bɛrima no ɔte w'anim paa. Agonafoɔ mmaa suban bi no no. Ɛsiane nananom agonafoɔ wɔnom ho a ɛfɛ nti, mmaa no nso ho ɔfɛ saa ara. Na wohwɛ sɛdeɛ wɔsi fa ne ho sɛ teetee yi a, barima bɛn na anya akokoɔduro akɔ agonani baa anim akɔ akɔse ne pɛ? Ɛno nti yɛ na ɛma wɔnom awadeɛ ho yɛ den kakra. Na sɛ wonya akokoɔduro nso na wokɔ n'anim na ase ne pɛ na aware no a, ɛno ano no, agonani baa, ɔwɔ ne ho nneɛma nyina da, ɛka biara nnim. Saa na agonafoɔ maa Onyame abɔ wɔnom. Agonafoɔ mmaa ho ɔfɛ nti, sɛ wɔdi barima akyi a, sɛ madi kan aka, wɔn anim bɛnyam kɛkɛ. Na agonafoɔ mmarima nso, wɔn mpɛ mmaa pii, dabi. Ɛna wɔnom nso ahosiesie nti, ɛma mmaa taa tu di wɔnom akyi. Nanso, sɛ wotu akɔ akɔdi agonani barima akyi na waka kyerɛ no sɛ wafii wo, dabi. Wɔn a wɔtu di wɔn akyi no, nyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ a na wɔpɛ wɔn. Ayɛ te sɛ woma barima scholarship. Sɛ ɔyɛ agonani barima a, ɛnyɛ obiara kɛkɛ na wɔma ho kwan ma scholarship no yɛ adwuma. Enti agonafoɔ mmarima ebinom no, ɛsiane sɛ wɔnom mpɛ mmaa dodoɔ nti, saa na ɛyɛ a na ɛkorɔ. Na wonim sɛ ɛyɛ a na mmarima no, mmarima, Agonafoɔ mmaa taa hwɛ mmarima paa. Hmm, agonafoɔ mmaa, wɔnom nso taa hwɛ mmarima paa. Sɛ agonani di hene a, abusua, ɛmfa ho sɛdeɛ n'ano asi ateɛ na ɔnim kasa wɔ badwam, sɛ wɔkɔ dwumadie bi ase a, ɔmpere ne ho nkasa. Ɔda bɔkɔɔ, te hɔ dinn, agye sɛ yɛama no kwan sɛ ɔnkasa ansa na wakasa. Wohu sɛ yɛwɔ ahemfo bi wɔ hɔ a ɔkɔ baabi a ɔpɛ sɛ obi ate ne nka, ɔpɛ sɛ ɔkasa ma obi ahunu sɛ ɔwɔ ha. Agonani hene nte saa. Ɔhene pɔpora anaa ɔhene bi a ɔyɛ agonani, ɔmpere ne ho na wakasa. Na wɔbue n'ano nso sɛ wɔrekasa a, Awurade a, wo bo tɔ yam. Wotumi sɛ, Ah, ɔhene yi, n'ano ate, n'ani nso ate. Agonani di hene na wɔkɔ dwabɔ ase a, sɛ dwumadie no ntuu yɛ a, wonhunu sɛ wapagya ne mu da. Yɛwɔ ahemfo bi wɔ hɔnom a wɔkɔ dwabɔ ase a, ɛyɛ ne na wasɔre, ɛyɛ ne na wafa ha, ɛyɛ ne, dabi. Agonafoɔ hene, agonafoɔ a ɛdi hene, wɔnom nte saa. Wɔkɔ baabi a wode bɛma no atena no, wɔtena ase sei. Agye sɛ dwumadie no aba awieɛ ansa na wɔama ne mu so. Agonafoɔ su ne ban bi a ɛwɔ wɔnom ho no no. Wonim sɛ agonafoɔ wɔnom ano a ateɛ nti, sɛ wɔn nnipa di hene a, ɛyɛ a na wɔnom hene no, wɔntae nto ne panin mmara. Aane, kyerɛ sɛ, wɔtoto ne nneɛma nyinaa yie na ɔhunu sɛdeɛ ɔbɛsi akasa fa, ɛno nti wɔnkasa ntia ne hempanin. Nti ɛbɛyɛ den sɛ agonani bi yɛbɛsi no hene na wobɛte sɛ n'ano asɛm anaa ne kasaa ama yɛatu no adeɛ so. Ebi nsi da. Ɛfiri sɛ wɔnim kasa, n'adwene mu dɔ, na wɔkasa nso a, wotumi hu sɛ ampa barima na ɛrekasa yi. Wei yɛ su a ɛda adi wɔ agonafoɔ no nyinaa ho o. Mɛkyerɛ, ɛkyerɛ wo sɛ agonafoɔ, wɔnom ano ate, wɔnim badwam kasa, wɔnim nyansa, wɔkasa a na wo bo atɔ wo yam. Na akokoɔduro a ɛkita agonafoɔ no, ɛso bi mmɛɛ da. Mepaakyɛw, ma memma wo nhwɛsoɔ baako. Sɛ wonim Ako Bensuo Aba Gyakari, mekyerɛ Ntim Gyakari, sɛ wohunu n'akokoɔduro a na anka na wɔde di nnipa soɔ, titiriw Asante. Wɔka Asante hyɛɛ yɛn mmianu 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 kɔpem sɛ wɔtoo Asante bɛɛma. Aane, sɛ wopam ho fo a, woto ne bɛɛma kɔpem sɛ ebi too nnoɔma a ne gyee n'ani so. Saa akokoɔduro no, ɛwɔ agonofo, agonafoɔ mu. Nyame de akyɛ wɔn. Nti akokoɔduro deɛ, agonafoɔ dea. Mepaakyɛw sɛ agonani di wo so a, ɛnneɛ mepaakyɛw ne woatintim. Wɔbɛdi wo so ama woahunu sɛ ampa wɔredi wo so tumi. Kyerɛ sɛ, mfatoho kɛseɛ baako nso yɛ Asante, sɛ mokae, Denkyira ne Asante. Wɔnom dii Asante so dii Asante ani ma yɛkaa sɛ oho. Ɛno nti, ɛnyɛ tumidie sɛ ahennie nko ara, ɛnneɛ sɛ nipa korɔ wɔnni tumi koraa na sɛ wɔdi wo so mpo a, baabi a wɔyɛ wo so panin biara no, wɔma wohunu sɛ ampa wo panin no no, ɛyɛ Agonafoɔ suban. Agonafoɔ, wɔn ahoɔfɛ ne wɔn ahosiesie nyinaa akyi, sɛ wɔnom hemfo kɔ badwa mu a, ɛyɛ a wɔnom ntaa nsere. Wobɛhu na ɔte hɔ dinn, straight. Agonafoɔ, wɔnom akyiwadeɛ baako ne sɛ wohyɛ wɔnom bɔ na wɔanni soɔ. Ɛno deɛ na kyerɛ sɛ woaka wɔnom akyi korakorakorakorakora, wɔn akyiwadeɛ baako no no. Ɛna sɛ wofom agonani na sɛ wopae mu ka kyerɛ woka kyerɛ no sɛ sei na mayɛ woɔ, fa kyɛ me a, wɔde bɛkyɛ wo a wɔde bɛkyɛ wo koraa a wɔnkae bio. Na sɛ wɔka sɛ wɔmfa nkyɛ wo nso a, ɛnha wo ho mpa kyɛw bio, ɛfiri sɛ wabɔ ne tiri mu pɔ na biribiara nni hɔ a ɛbɛsesa n'adwene. Agonafoɔ werɛ mfi adeɛ o. Agonani na da mu no nyinaa, firi anɔpa kɔpem anwummerɛ, wakɔ n'adwuma so awie a wapɔn no, ɔkɔ fie duru fie te tena worɔ ne ho a, n'adwene san fa n'akyiri baabiara a ɔkɔeɛ, adeɛ biara a ɔyɛeɛ, baabi a ɔtɔ adeɛ, deɛ ɔgye nsesa, deɛ ne nsesa no wɔbɛsese ne nyinaa sɛ ebi kaa mu, sɛ ebi anka mu. Agonafoɔ suban no no, n'adwene no san kɔ akyi no nyinaa wie na ɛde bɛwie fie, ɛbɛwie fie a, wahunu sɛ ampa wawie da mu no ne dwumadie. Ɛno nti sɛ wobɛka sɛ agonani ne werɛ fi asɛm, ɛnneɛ na ɔboa pɔ na waka n'ani agu soɔ. Na wonim sɛ agonafoɔ, wɔnom nnyae wɔn agyapadeɛ ma no nka kwa. Sɛ agonani sɛ m'agyapadeɛ wɔ wo hɔ, magyae de akyɛ wo, ebi nsi da. Ɛno nti sɛ agonani te akonnwa so na wɔretwe manso agye wɔnom agyapadeɛ, na wɔantwe manso no anwie na wɔwu mpo a, deɛ ɔbɛba abɛdi n'adeɛ no, sɛ ɔyɛ agonani nko ara deɛ a, dehye kan a, ɔno nso bɛtoa mansotwe no so. Sɛ agonani bɛgyae n'agyapadeɛ ama no awɔ obi hɔ a, ɛnneɛ na nipa korɔ no ankasa, wɔne agonani no atena ase asese ama wɔno ankasa agye atum sɛ ampa, ɛyɛ agyapadeɛ wei yɛ mo agonafoɔ mo dea, nanso momfa mfɛm me na memfa nyɛ m'adwuma kakra. Wote aseɛ saa deɛ a, wɔbɛgyae ama no awɔ wo hɔ. Na sɛ wontee ho wo ho ase na ne wɔnom bɛtwe daa werɛ, ɛnneɛ woboa, wɔnom ne wo bɛtwe ama no ate kɔpem sɛ wɔnom nsa bɛka w'agyapadeɛ. Agonafoɔ gyidie wɔ adomankoma mu wɔ soro no, deɛ ɔbɛka sɛ ɔpɛ nnusɛm no anaasɛ wɔkɔ akɔpɛ duro no, ɔno koraa wɔnnante nkɔ suman no anaa bosom no so o, ɔtena fie na wafrɛ wo kɔmfoɔ no dunsini korɔ sɛ bra fie na bɛyɛ deɛ ɔrepɛ ma no. Ampa ara nso wobɛba. Agonafoɔ, deɛ Nyame de akyɛ wɔn ebi no no. Abusua, wei yɛ Agonafoɔ wɔnom su ne wɔnom ban bi, menka sɛ ne nyinaa, ebi na mabobɔ so yi. Obi bɛbisa sɛ, na ɛnɛ deɛ ɔba Adwoa nkuro no ɛ? Aane, nkuro no nie. Nkuro a akonnwa a ɛwɔ mu anaa akonnwa a ɛwɔ hɔnom no, Agonafoɔ dea no, ebi nie. Denkyira akonnwa, na kyerɛ sɛ Denkyira hene, ɔwɔ sɛ ɔyɛ Agonani. Tafo hene benkum hene, mpakyɛw tie, Tafo hene benkum hene, Nkaweɛ hene, Famasua hene, Trɛdɛ hene, Asuonwunu hene, Ɛhwaa hene, Ampaame hene, Sepɛ hene, Bɔdwesanwo hene, Asianimpɔn hene, Gyinyase hene, Adwuman hene, Akyena kurom hene ɛna afei Amoaman hene. Wɔnom nyinaa yɛ nananom agonafoɔ akonnwa na wɔnom te soɔ. Abusua, ka gya bi no ara ɛna ɛgu soɔ. Yɛreka ne agya bi. Ɛno nti ha ɛna yɛde agona abusua no ho asɛm ne wɔnom suban bɛsie. Ɔhene Adwoa Prɛbi nie. Meda mo nyinaa ase ma mo ani tia a yɛgye me twi nam.